baba be crash wushia wodifo a edifo yenye nyansasem ye nyamesem comfort sintim aboaje a bon semo kwasia da ebe ye be crash kuko ha amen ye be ma waka wasem nyina de aguso wase akekere wa ha wa akekere wo so ye jamu bo from say kim ye wo se wo ne be ko wo ye won pese obetu kwan no ne nsa be gene yo pe wagu ani mase no ne nsa be gene ye won pe busua ne nkanko obi be kan nanu mu asam obi be kan nanu mu asam you will phone na hwe phone anim say Mitchell is still Seer. Oh, credit also. The mama na men fan fre number bi na men shade. Mitchell. Ja, unya bedu dam ha say ya. Eha. Enyo me bi a betimi atwa wo kwan na so ya makwan. Yes sir. Ya makwan. The Seer. Shefo no so mama. Jesus. Yes sir. Jesus. Wow, for when you phone so Power. What number send the chat to 39. How to go down? One send number be from Power. Send the chat to 39. Bra. Mahonya ha. Bawu sama ya. Yes sir. Kwasia da ebe ye be krasu kuko ha amen ye be ma waka wasebu nyina de aguso wase akekere wa ha wa akekere wo soro ye jamu bo from say kim de wose wo ne be ko wom ye won pese obetu kwan no ne nsa be gene yo pe wagu ani mase no ne nsa be gene ye won pe busua ne nkanko obi be kan nanu mu asam obi be kan nanu mu asam ofa wini me wo hia me da wo hia mbaabi ada wo first time ade ba ha ne wo ba woni masofo edi adi nkomo ana ye kra ye ntie ni adaje wini se obi be fresh number we to say yonko my god na nipa kro ne fresh number na ebe fa so ama we si ahwere ne nkwa my god power of friend number na oni nipa ne be ko baabi na so omukwa ombenya accident we pe ene be wu nipa kro no ya de dade be hye ne nam asama miken ebesi na week my god ene urade bue mani ene o ka chem se me friend number na nipa ne be friend na nipa kro no wodam ha yes sir Mitchell ya boy sama bompa ya ma brantie Jesus Erade kasa chem say wonye obi a wo pempa ebosa onye obi o pempa ebosa be na akoye te say de oba bi ahwe oba bi ahwe onye obi o pempa ebosa my god winim wo mo nya metaage wo mo ne yankofo bi say yes sir na ofiri mu fia wasum nyame ye amen wa fa nyame ye amen ofra brabo ni agro oh yes why na nim no obi nim no wa ha mama bra power oya me yankono kharifo jane chama me mama ne ko fa bo bamra mama me ne ko fa bo bamra what is all ko awie yo Mitchell what's that ya to say Beja wensa
For phone to baby no born something then I'm sure there. Show when you like a chance I born so many more in there. Or how a mania Piara Yas said you do anymore. Michael, when you be Pierre baby say pet. Yes, sir. Yet chin your message soon with the back abonte. Yes. Yama who concrete do us a mama. Amen. And your papa yenti and your bibi anti Debbie because Anka your papa yanka won't count. Debbie. Yes. The mum a yardum And I don't want. a wofia. Amen. I don't know who mobo. Amen. Anka next week by Thursday. I can't hear some papa. Jesus. Can't hear some papa. Let me who said your money in the post at the abobo. The man who gone too soon. Bright in Tiamoa. Jesus. My God. Short fire. After born something they didn't have. Yes. Abrantie. Say yes, sir. Na wabaha. Kana so be yes. Oh, kwa yefundra. Hwɛ ni wunu sa asɛm ni si yɛ na lady na ɔnenam fie. My God. Nana. My God. Nana wan kan kyɛm sa wo bɛkɔ. My God. Nana. Nana wan kan kyɛm sa wo bɛkɔ. Nana na wo ma mienu yi wo bɛyɛ ɔmo dai. Nana na wo ma mienu yi wo bɛyɛ ɔmo dai. Esu a we hyɛ ne dɛm a wo su. Na ɔno won su pio. On person will be hunu because Awurade yi akyerɛ me sɛ ɔmo mienu ntam ɔdɔ wɔ ɔmo ntam. Power. Na Awurade kasa kyerɛ me sɛ abrantie yi dia wodi abayewa yi akyi ba yɛ nyinaa no ɔpɛ so ɔbɛkɔnfɛm hwɛ sɛ abayewa no ɛyɛ ampa sɛ ɔmo mienu betumi aware anaasɛ ɔmo tumi ware ɛna n'adwene mu no ayɛ ni bibi sɛ wani n'akyi ne na ama ha ebi ana ya bɛbɔ bɛrima foforɔ din akyerɛ no nti ɛneɛ odi akyerɛ aba bɛbɔ mpaeɛ no aka kyerɛ Awurade sɛ Awurade Oh yes. eti odi akyerɛ bɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade sɛ mɛrima ne yɛ sɛn kora na wɔna akwan mu a me na maba ha. Yes sir. Eti fa abayewa ne ma me eti wei ɛyɛ awadeɛ nsu nti na ɛde ne ba saa na Awurade ka kyerɛ na hwadeɛ Jesus. ɔbaa ne gyina hɔ no ɛna mehunu sɛ obi a bɛgyina ne nkyɛn wɔse yɛfrɛ no George bi a bɛgyina wɔ nkyɛn ɛyɛ wo papa George Kwame Nyaako wɔ sɛ My God. na ne papa bɛgyina ne nkyɛn no asɛm a ne papa aka kyerɛ no ne sɛ yiwɔ ani firi akwantuo mu nii no so na ɛbɛfa straight awieyɛ ɔno ne papa na ɛka kyerɛ no wɔka kyerɛ ne wieyɛ no ɛna wɔka kyerɛ ne sɛ wei sei na wo susu sɛ wɔnyɛ obiara no na wawo mienu no mu mienu betimi abɔ bra asɛm ɔno ne papa aka kyerɛ no no Jesus. asɛm ɔno ne papa aka kyerɛ no no na hwadeɛ My God. ɔka wieyɛ pɛ ɛna mehwɛ sɛ aberante na dane n'ani na wɔhwɛ wei anim na wɔka kyerɛ ne sɛ w'ani tua sɛ na me wo subanbɔni bebree na me nom nsa na me yɛ nneɛma bebree wo na wayɛ mo megya nsa nom megya namfosɛm na ade na apɛ sɛ wogyaa me na wogyaa me saa na mesɛe Awurade aka kyerɛ me sɛ wonim deɛ nti ade aberante yi ba aga wei abrabɔ mu na aga wei
Obewari abrante we. Ye na babo. Yes. Sa kwesi ada we tro wo krada pe wo de beto kukuo nim ka wo nsam nyina gu so free fie na yan crash no ha wo ba pesika 50 cedis ya de be manyanka me de ade be ma na wakɔhye no wo fie wo de adanse be be fie ha ane wo store breman obi ant 7 months na obi antɔhwe ye ba ha 3 weeks ni ye ba ha se no na papa ni ma akwankyere bi ekokoye Monday na nipa tugu store mo ho beto niema enti no eye nwanwa say nipa timi ba ho beto niema wo ho na se asma wo kan metie ni a mo store na no sa be 7 months ni chese obi akọ ntwamu kran ka se niema na egu ano eye simple na se esen amanfo ba ho ba to mo ntimi nto mo bebisa no moko mo bebisa mo moko but ye ya kwankyere ni wie no yetimi ton niema ama mi kra brumadwin so say yetimi ton niema sa na se asema wo kunu kan nwanwa mo ba asori anasa mo be bo sponsorship ayi ni bi me ba cho ye be bo a adani bo ni bi na papa ma ya kwankyere ene ye koye Monday ye ne Sunday numre Monday no motu agu ye so area okra na omukra ye omwa because omu park cars sa be fa nyoma na aburu ya adwin mi hu bi da ye chini pa ba we die eburu ye so ye hu bi da omu hu bi da omo chini omo akọ bi akọbọ he afọde wa ha afroka akọ ha ewura tokrom ewura afrobepo eso ni nyina ko se hwe nanso omo bai ifiduami a e solution center ha a ye kumase atonso putuja onyamedifo e mo makwanche se store na obi ama ha meto ade monye munkoye we ampa menu aba me ne re che se omo ye na ade tin ye na negabdifo ni start se omo ba omo for the cars e beto e bi de cargo e bi de kia e bi de truck e bi de boboya omo basa bayi na ma ni baba ko bayi ni ma tas be 584 box 584 box 584 box ba ku bia 2 million ni baba ko na bayi e na che say 7 months amote hono muhu bisa da ye obi okra emma se bia wa tobe 2 million ba akokra ma ye da e pa fa ye ba hanom e ko ye na sa century nu esi ye me hu ni te said ye wo from mountains Jesus mountains na wo from na obi gina se na wa twom my God abashefo na rade ma me hu ni se ase na ya tachen kwa hu ye fin Jesus what Michael If I'm Michael bon sama rade ye Paul and Sam can see my Jesus hu ye fin Erade ka chem se apama de bi obabi te se voter region Patro me free voter ah Paul and Sam Professor Sisimaja apama de bi obabi te se voter region wen kone yen ko break sade no se yenya break sade ne pa wo obafa unkuni bi di Jesus amen o bon sama ye marade sade ma kokopie ebusu bi ase fam awito guys Paul and Sam yes sir son of the Seer awito the family awito true covenant bi wo ho a e koso obusu no etia ho mrante ehyiranka awurade din sɛ awurade sɛ me ma direction bi na kokoye na yi witiri flase amen oh bon sama ye marade ye sɛ wo freedom a pɛ ekokoduru fia sansuo wash your feet e wo kwan no sɛ wo wash your feet ni awurade ba bie kwan da amen Paul and Sam can see my Jesus bon sama ye marade me wunu sɛ Porsche aboachewa hey my God Paul and Sam waso dae na wo tu kwan
Wow. So sad Diana Erade so baby kwade. Amen. Power sem Jesus. Susumeja. Ah, son of the Seer. Meka Porsche Abuacho say ha. Ade. Porsche Abuacho I am my wife. Your wife. My God. Power sem say, power sem. So sad Diana ebebem. Hey. Me we say kwana bie. Jesus. Na nkofo bi odi adanse de kire nkofo bi na omo so ani age di ama no. Wow. Wow. Me hunu Patrick. Hey. Me hunu Mike. My God. Ma utos no ka ho bi. Wow. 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 Power sem say Jesus. Patrick here. Son of the Seer. Wow. Yeah, sorry. Bama. Wow. Erade se me mo mpa ya ma me bon mpa mo no asafo baby usu. Eda wakoma so pese otukwa Erade baby kwade. The moment buachiwa Porsche be so taye no e kire se Erade wa bie kwade. Amen. Wow. Power sem say Jesus. Professor Susumeja. Peter Sokoso. Kwasia da way awo Kumase atonsu aputuoja ye baba be crash wuhia wodifo a adifo ye nyanyansasam ye nyamesam de Awurade be ka kire me na me ye hro wo krada pe 50 cities ade be chenyanka na bra wo ba me wade a me de be chewo fa kofie wo kofie na wo hye ni se pe na wudi adanse nyamia ya ade bebre amame enam papa so na me ware ye enam ne so nso me de me ba ho adanse akora na obenya 1 year ye ba ha say oya August ne mu ne birthday week e wo mu ana ye ba ha say da ye kono ye nkodu takwantem ye fitakwa na ye ba ha ye nkodu takwan ye dan hwe nkwanta nti ne Monday nyedu fie me sha kitchen ye aduane one ne bra ne wofa wo mo toto bo wo ho wo no me say ayisa pa ayisa bottle abofom nti me fi kitchen wo pie me de praye ne asora na pie ye na me de man ne wofa ne nti osa inra osa bottle na abono na me tumi gina wona me hwa akwara ne because na ayisa izimi so wafa bi ahye ne num ampa me gina wa me usa akwara no esiniti ase bottle be ye say ene fi akwara ne num atom in fact me dan ya me ase se me be pie ha da week na nka ne ebesi no nka enye what the obatan eka o kasa kwan ne ho woso edintia enkokofo operation sika wan aduro sika okofa ne he tunya hade na kache nyanko danyame ase na me da papa nso ase sa wa ma ne ho kwan anyame use no ya gyen mu sei me fie se ya ware ni ho me hu papa January wo takrade ne February na ya toton yama gwa ayesa wo ka ware sam na be ma ne buefu February na me kun ye me ho ade nti me jaha me danyame ase me da papa nso ase yame nhwa no bebre ye be crash kuko ha Amen. ye be ma waka wasebu nyina de aguso wose akekere wa ha wa akekere wo soro ye jamu bofom say kim de wo se wo ne be ko wom de won pese obetu kwan no ne nsa be gene yo pe wagu ani mase no ne nsa be gene de won pe busua ne nkanko obi be kan nanu mu asam sa kwasi ada wei hro wo krada pe wo de betu kukuo nim ka won sam nyina guso free fie na yan crash no ha wo ba pesika 50 cities ya de be manyanka me de ade be ma na wakwashi no wo fie wo de adanse be fie ha kwasi ada wei awo Kumase atonsu aputuoja ye baba be crash wuhia wodifo a adifo ye nyanyansasam ye nyamesam bema o maame wai maame no wai mama wa prof din de say with the grace what is me can grace asem bi wa me ba heavy wo baba be gina ha but me can say wo bi wo ha ne maame the grace mi hunu sa oba bi nyam My God. na oba no wo nyam no nyinsa ne ye amiri bi atwam na ma reverse ko ye chi one artist said you were grace one your friend maame grace what is me can say No cre
Eya brantie we na nyame pese ohuni mobo. Jesus. Mati grace was able nsu. Yes. Wudi no no. Me dey no. Ada na wosere. Ada na wosere. Aje me nsem. Aje wonsem. Wonsem me kan say na ma mi bi nyem. My God. Emre bi atwam. Wo wo ye. Obi be hwe wo bayi. Aka say akwala yi wo ye nipa titru da ache. Na akwala we abusua beba be hye ne nsem. Eyampa wodi ni yie die firi wo yam ne bae. Jesus. Emre bi na wo enfie du ekodu baako. Na wo 10 years ko 11 years. Ana mi hunu te said ye wonnam baabi a wonnam ayeti se me hunu school bi say Great Faith International School. Ekwana wo ko school. Wo sem yema rade. Enti wo ko school no. Na the school bag bo nachi ana wo ko Great Faith International School ho. Aka akram na du school ho. Wo hunu ma me panyi bi a ohia no say. Akra ni hunu na apɛ no ɔtwen ne ho. Ɛna akra ne hwɛ no na maame no so hwɛ no. Ya soma sɛ maame ne mra magye ne kɛseyɛ no ɔde firi wo na yam. Ne na yam no ɔmra magye. Maame ne baba bagye kɛseyɛ ne firi ne nsam. Ahante na bɔ atia na bɛpem sese. Jesus. Sese anso afe na ne kɛseyɛ ne ba bɛpie. Amen. Na sɛ wei ɛyɛ nhyira Erica nso bɛyɛ nhyira. Na sɛ wei ɔkɔ nkan a enkofuo bia bemben ni nyina be konkan. My God. Why ne Kelvin? Why ne Erica? Winim ni pakro. Wo kwa akobusa say why ne wo mu papa mabusua mu a your friend Erica. Okay. True way. Me offer. Wo offer ne ba. Erica. Enu ti hwade me hunu ti say we ya pagya ba benya sika. True way nipa 8 and 2 kwa kwatena buruchiri. Amen. Everybody atwa bibia chem sesi a na mbuse urade se ebeden na bam meni so ade hunu ma hunu se meni abrantie ya fo aeroplane ya kwa akodru America ye go America no ya san toa so ye go school bi mu ma hunu baby was say Grand Valley University ya kwa kodru school ho ye kodru school no ma kire we say edan ya won konkodam. Jesus. Where's ya na just so ko radam omo on the documents mbra omo check mu no na visa bia mom me hwese ya san dan ne ho say wo kra san ya amfa visa ma system ne kire say ya amfa visa ma awurade ka kire me say ya mompa ya ma brantie. My God. Na ye begina statement bi so hi God. what did he with Doreen? Yeah, they are using his statement. His statement. Who using his statement? Problem be sorry what statement be home. Now yet they refuse so visa. Jesus. Said ya be ya be hunu so de hunu fo ni hunu ade. Professor. Na me din kan bo wura computer so ansa na wa. Yes. Major. Omo freno. Doreen Apawun cancer. That is her name. Me hunu say wo plot B2 block E our function bra. Immigration man. Oh my sorry there. Eti mi jina ha. Na me say me work jina all tell so work am when ya visa. Wo say me boa. Na see immigration one formation na go me nsam yi. Eti afa na me beda. Yo say say be ye nyoma. Yes. So di jina na so. What's up, my God who is powerful? Hallelujah. Problem my best sorry next year no. A statement. Oh yes. Statement no so. I know na dey bibia.
It is says here, just say you're working. Working. Yenesa pepe. And yes, sir, me who say because of statement, you refuse to visa. Jesus. He who say when you visa because say many swadi na me did not go through school ho. But omo checking documents, omo say ya amount visa na be ye den wa ha. Na so watimi edu ho na mo hu say ya amount visa dia na ne ahonhom na asi kwan. Enti ye de nioma be gu akwam. Yes sir. Page answer question. Page answer. Ma wonsa so. Mama me hu say na wo ba won sem na wo sere sra dey. Yo wan wo de wo hia beifo bi abusane say me bo adwuma na say me mo adwuma wo fia. O bo adwuma. Me bo adwuma. Bo adwuma. Mo hwe TV no. Ah, me ma me wo sa. Ba ma ya wo hwe bi. Wo hwe pa. Na say eya na boys ni say we dey settings ana No, me dey. Me ma me kwa ma yetumi na say for bo afodie. We nya settings wo ho. Ade na nya settings. Chawai, anu odre. School no kura na ubo ni din no, anu odre. Anu ade wo ho. Aha. Ti dia metro yen sa pepepe. Wo be nya nkom hye ho adoma kyede ho fa so. Mami bra. Ti. Ejina mami. Peja sakwaso. Why you ready say opese we see funu? Why you ready? Me want to say the we see funu. One comfort. O mami. Comfort sintim abuaje ani. Bon semo say bon semo. Apra ye to nyu me pagya me tem ani ko dan ani pa bi hu se de oni nsuo fi nani ase ba o si fu. Any radical time say wan hwe obekọ hospital. Wo ko hospital pe wo di nsuo na bepie. Na nsuo na wo di bepie no wo di awre won kwa na bebefie. Oh my God. Any radical time say eye won kasa wo ma me eye comfort sintim awaje. Na wonim aje ba kwa eye wo mu ni se ekwan ya ma me ne fa su ye sa kwan na se wo so be fam no wo. Se wo ba ma won pipe ma ye den dia. Yes sir. Your bonifo na hyehyɛ na obetwa mu apie kwan ye den. Bon sem ke se ma Jesus.